Enra dinya se man hene ene na trankonya etena ase ema dinya se man hene atire mu se na de hye nsia na de dwato beto nanim se ompese omye dinya se man hema ema o chechire mu kwan ofa so a one ne mpanyefo na busa panyini atia se hema ene omo ewa asem nyina ahia o chire mu kra se na busa ni ba akokra de asem koto san ema mo di asem nyina ewie ena afi obo ababawa Josephine atanima din se ona medenya se mahema fro ehona na nipa nsia na omfre ya ne mu mienu esore mu bia be kan ntam ho omsre yura ntam kese kan ntam se obi abeso kire se na obi ahye ne bo jodi kan sore ne se na denya se na atia se hema ahye ne bo se obema na abaye dinya se hema efise waboa no na ofoforo no so kan ntam se dinya se hene ba ko a watwam so ese ne ko se obema na dia konyo na efise wasom mfi ho fisia dunai sa ntam mo ka gun so no wo hwe a ntam hu efise se ohene eyi ne dehye so medi hema na se wo ye dehye nko ade a na oni nyina so bi te se bi a oye be ma ya kogena ye fra na wakoda prison for criminal offense ne sana mana efia asem na abeka ye no ye nkantam na enso omo ekantam no na no ye ntam no na ebom asante ba bia no se kantam a empo ye ntam no wo se uja de uji bia na wo ma ntam no ye ho ade nyina wie o ye wuranim na se ye be obi ka o se be ebebo na ebebu no fo se den ne yiwi a asa na wato nura me head e koso den ase na ase nipa mienu afom na nipa ba akoso so afom adwa oho obi afom akun obi so afom adwa se de koso na anya mamre na menim de nti a eya amanfo bi se yitimi de akonyadie mortgage nesa anya mamre kwan so no mokopre a na munyina am ya de hye ne yi ba ko a e wo so munyina ta na ti efi se de ntia obi ntimi ni ade ma ne ya ne se onye de hye ana se niema ya se da aka no ya mamre so akoda fi ase no so sa na ne bi bona e no mutimi ni ara na wo yi anu firi ho ma yi ntimi ka se obi edi mu chen obi ti odi mu no ne fa ne ni ade medama se